aro na omopo oma mu wasini adwuma ma na omopo pa a men kokoma ni bo awo mo no yes ade na wo yensika dro na onipa na ate onim se wakon ye white too na metio no black power minko bi da nko adro su da. Alright, for mama kwaba eba MTVG. So message say no first time I was share. No like, no subscribe. No leave you comment, no. Our comment section ho e dia mai. Nene kwakuma nu kuma would actor say wadane blog on nsem bia betuja. Na ne nsem o dia betuja nyina say wadi Frank Naro ho yaw pa. Frank Naro wadi ne ho yaw. De nti amana di ne ho yaw nyina ne say wo say Frank Naro ekotena radio so ana platform bia Frank Naro benya bia no. No di no kwakuma nu nanimu eye fom na wo Frank Naro aboa open wono eka ho bi na ne wo Frank Naro abeye Frank Naro a wo gidi na wo mfa no enye hwe no ne mpom koseta edan ya de be mo no kwakuma nu no wo Frank Naro oni wo enedam na wo Frank Naro de na wo mobbo papa se kase wo mo ano wo ye mobbo e wo sinimu a na wo Frank Naro na wo ka ho ene wa boa amu anya ba bi asi enti wo mfa no enya hwe ne nipa bi te se Frank Naro ena amoma papaye eho eye den yenko tie ne nsema o kan ne ye ba ye beto aso aro na omopo oma mu wasini adwuma ma na omopo pa a men kokoma ni bo awo mo no se bia yenso me amobo ti Nyankopon ye madoma menya opportunity say mabe star Empokura metima request edu obi akọ location na obi betime edi machi no me try my best se metima boa industry no na nipa na ni nkaye Frank Naro ye ka obi a wasoro wo me so interview back to back interview bia Frank Naro ba ko ye biara se me din kopiam de a me de ode me ya tantan de bi ode me ya te sebi best time de perform say antomago di anka me antomago fin ana antomago a like yem fa nyehwe nanso Frank ka ba bia wo free ana me bedi nkomo kakra bia fa Frank ho Frank Naro ka ba bia wo free na mama papa ye eye tin toto aya mama ye mu bi senya papa ye dua ne si ye mu ana de yesi yakom se de bia babo afofo a ekani pebi ti se Frank nti ani pebi ti se asumasi nti kame menya papa biem nyanso no me minshira wo me papa ye mu ti me koso ana mai Frank kwa hifa na mihu me baki ka interviews kitu obi a waye anya de wadi 30 years 40 years ni etu no for 25 years and make me tufo to me tufo ne serebo aboa pa serebo location na me no nenam na data Jones adwuma ne na daate awo kuna data na me no nenam ne mpo na me no ne dada ba kum edan ya ye de ma me no anum na me no da sata mo ye mistake bi yeso akoka de bi asem me mpese me ko ho ene nkoma me ba no me mpese me call life me boboso but me nim se de meka bia no the whole location what that time no ebe kan asema making na wan kasa so de masema making entro no do so do o kasa too much so akodi ge bi achi se o mage ne kura ntwa bi se me se me mpese me kom ama wa yosi ane Ike present Kabo ne wakodi Worcester Ike ekwa ugwatro bi ma ase jakura beto so minim se jabu bi o so de wade o ekwa ugwatro bi sa wo yakura bone onu stage esa wo yesa na me no ne dada ni me ba na okuta osapo etwitwi ahuro utwitwi ahuro ehuro na ahuro aye puku enso kra na wuntimi nyale because asem ne ye wo ya si yagu ani ma so oni pem na wo yakoda that time kra na obi awundu that time kra se mi so kra na wunya 12 years mpo na wo yakora kete aye me na me beka so muntwa sa asem so eno kra na me bu ofu because obi anim se wo na me no nam amom kra sa katem se tu nua no fo aso Frank nya me ma me ba no
efia me firi nya no mu na ofiri me ma me efia watwe ampo menim so bende wo hia no poda me papa ya ni ma onim no sanya fela ma mpo na me de start sem ne ye adwuma mpo a na bebre nim se wo ma kiri ba mienu no wakasi sema wo ye nyina no medin ada so da wudin so na de manya hwimpa ma mpo no edin no ene obi ka Frank mpo no ohun Frank kura yesi kwa kuma anu ne na wo sinim no besi ne wo ye kire wa ade se de medin sa abata ho se kwa